na osheno yetwa so na ahemfo wa afumantam ne mu abo mantam ne mu pani ohwe apomuden eho nsem so Dr. Kwabena Boateng e won hwehwe pa wode aguna kwan so bo ama apomuden pa afa ne ntoma pa efra Nana mahemfo a ewo Ahafo mantamu ena abo Dr. Kwabena Boateng ananko ye regional health director abaso se ebra wo be ye kwanchefo panyina wo hwe apomuden so o mensin ne mu no watimi abo ama apomuden nsem akonkan edwaba oyeye ede eja Dr. Kwabena Boateng ekwan ewo goso ena donte yina wo hwediem na nabafo chei anafi ede to Adom Kasee anim se ansa na wode Dr. Boateng ebeba ho no na mensin ne ebre ewo apomuden famu pa enso ba ye no watimi abo a enema ekoyie Wachi doctor waya de we fear said de covid ba ye na hokeka said de na waye de sese kwa ha wo hwa region na ye foforo kura o enso so oyire ne ho said de sese woye bia no wachi waya de ye region ye hu se akoso e wo aya hwemu ene ayaresem ene said de adwumayefo na hokeka te no waya de pa in which Ghana Health Service Council member Ahafo any atoyeti fimantemu William Frempong Bonsu and so eka bibi efa Dr. Boateng ehu ti na challenge ne so na so mehwe modern mo ene atuhu ache adwuma obeye na oboama region no akona nimpa pomudin adwuma a oyeye no se na unse new region awabemu no na enoma enkoyie sa na so tu ne ho si ho no eye adwuma pa me ji se all free ano ye be kan no oni nyina mu no so panyina wo da Roman Catholic Diocese ano e wo goso most Reverend Peter Kwaku etu ahene enso e de sansemi ene tuja no boase na nipa obeto wo mo no woni wo muni nkuta ho na wonhu nipa ne yi na ne sese wo ye no watimi aye fi se wo di nipa na be ye adwuma na wo ba na se prekopenu ano mi na maba na se wo mo guja no ahwe abeye di ama